Mom yɛnkɔto aba nwie wia. Ɔpanyin bi yɛfrɛ no Honourable Pele. Ɔsɛ menkyia wo paa. Megyene so. Ɔsrɛ so. Oh, okay. Na Honourable Pele yɛ staunch Hearts of Oak supporter. Oh, Honourable. Na Honourable se adeɛ baako pɛ na n'ani gye wo ho paa. Okay. Na mbusa sɛ, woyɛ Hearts ni? Na ɔse dabi dabi, woyɛ Hearts ni ba woyɛ fair. Yes. Na nka ne na Kofi deɛ ɔbaa ɔse, oh mekɔtɔ kɔtɔkɔ de ama, eh, Hearts de ama me mma no abɔ bɔɔl. Nti ɔsɛ eduru hɔ a sports no otie kakra na wadum no kakra. Because Kofi di ba betwam. Kofi di ba na wadum no na ɔyɛ sei. But sɛ de otie ne full. Full. Nti Honourable Pele sɛ mo kyia na me mo aba so. Yeah, yɛda ase, yɛda Honourable ase. He's also somebody, he loves politics paa. Oh, okay. Okyerɛ mu a. Oh, okay. Ɛkwan a ɔfa so host program no. Oh, okay. Otie from onim onyi ne machine firi Akoma FM. Okay. But sisi ɔsɛ anɔpa no ebia na obi frɛ no ɔsɛ meba na menwie sɛ adwuma ansa ɛne ne arrangement anɔpa no agye wie sɛ wowie ansa from start to finish finish wow ɔso kwan afa so pɔn no kwan n'ani gye ho wow na damfo pa ne yɔnko paa ne ɛyi ɔpanyin Kwasi Kyei. Oh, okay. Edeti back ɛnyɛ ne o. Oh, okay. Ɛyɛ very very. Oh, I see. Mi ame ofa Kwasi Kyei. Kwasi Kyei ba na otie paa nti yɛnkyia Honourable Pele. Yɛnkyia Honourable. Yes. Yɛnkyia Honourable na. But Heartsfofoɔ no ani abere. Oh yeah. Wɔn ani abere. Yeah. Nna mi te sɛ ɔsɛ yɛde baako abɛka ho. Ayi wɔ hɔ Sɛtɔsɛe school boy ɛwɔ Accra. Ɔno no ɔno no se. Isaac Minta nso wɔ Accra. Wayɛ training about a month with Kotoko but ɔwɔ Accra. Ɛdeɛ nti na ɔwɔ hɔ. Hearts diaspora foɔ no se momfa Isaac Minta number ma yɛn. Ɔmo yɛ adwuma. Ne yɛ mmɔ ne sikatuo. Has diaspora foɔ no. O yaa na $1,000 a la. Na ɛsɛ sɛ ɛtɔ sɛ mekae sɛ mo ara na na moka sɛ diaspora foɔ no ma esu esu wɔn account mu. Esu pa ɛno na ebesi nnɛ ma sɛ ɛtɔ sɛ decide sɛ. Still naa no. Ɔmbɔ kɔtɔkɔ bɛbɔ Hearts no. Ɔba a ɔmɛyere ne ho. Hearts no wobɔ a ɛho sɛ kɔtɔkɔ ne Hearts. Menim sɛ players no ɔmo bɔ no nnɛ no. Ɔmo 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 nhwɛ what has happened before in the club. Bebree no ɔmo lack orientation yɛ de bɔ saa team. Hwɛ ayi ooo ayi ayi bi bi ɔnfɛn bie. Yes. Bie. Steven Manu. Kɔtɔkɔ player bie. Yes, Steven Manu. Mmerɛ bi mi hyia no wɔ na mi nam Roman Hill ha. Na ei afei na maame bi de polythene ahyia no sɛ gye na ne nsɛm ayɛ ma. Bie bie. Sika o. Bie. Bie nso no kwasɛm paa ne sɛ apart from his commitment na ɔnhyɛ da nyɛ adeɛ bebrebe. Dabi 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 dabi. Committed to the club. Me se m'ani ni m'ani ni m'ani ni baabi a wɔn ayɛ ayi ɛɛm ɛɛ walk way na yɛn fɛn sɛ flyover yɛ firi ɛdum ɛba bɛ si ɛyɔ good ɛhɔ ara na me me duru yɛ na ah me duru mo si ɛtwa obi ho ahyia bie sɛ de ɔka bie bie sika. Yɛfrɛ no Steven Manu. Ofiri BA United na ɛbaeɛ. Nti ana players no wɔn ba a saa nneɛma no sɛ wɔn wɔn nya wɔn te ase sɛ yɛn Ghana yɛ dɔ football. Of course. Wobɔ no yie a yɛbɛ mu afiri. Na n'ano a Hearts of Oak kɔɔ Medeɛma ɛbɛ kɔhyɛ Medeɛma wɔ yɛn players no wie yɛ wɔn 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 ne fans no na sika saa. Super saa. Ah! Wonim sɛ wobɔ kɔtɔkɔ ne Hearts no yie a wo retire a wodidi kyɛn sɛ wobɔ no. I'm telling you. An interview a me ne Eric Bɛko yɛ ɔse senior team no kwata mbɔ manya hwee o na ɛnɛ yi ah meyɛ project ma frɛ panyin wei ayi ma ayi na ɔsɛ oh twɛn mo sɛ cement cement ne di so obi de bɛyɛ 500 bags aba na wei de wei aba na wei eti kɔtɔkɔ ne aso bɔ ne yie a even after wabɔ awie no wobɛdidi asɛ bi ɔbɔ kɔtɔkɔ nyɛ nɛ mm. ɛna akɔhyia no kurom ah. ɔde rɔba agyi ɔmo ɔmo de gum no ah, maame bi se aberanteɛ gye gye polythene na ɛbɛgu fam but ɔmo yɛ dɛn Sɛ kɔtɔkɔ yɛ dɛn koraa no a Kumasi ha deɛ. Haasfoɔ no yɛn no yɛn no yɛn ani abere paa. Na Prosper no baa kɔtɔkɔ no Haas nhyɛ ne da. Saa o. Yeah. Hey. Prosper no baa kɔtɔkɔ no Haas nhyɛ last season kɔtɔkɔ hyɛ Haas three games ɔmo bɔɔ yɛ ne nyinaa. Na amanfoɔ ahyɛ aseɛ de score line bi ne nam kɔtɔkɔfoɔ no. Akoma FM Two 87.9 Kumasi. Two na na adeɛ. Safo Gyamfi the black president aduro nyinaa president ɔse Sɛ so ɔkɔda po ase 2 days ansa na kɔtɔkɔ ahyɛ Hearts wɔ kurom a, ɔbɛkɔ ama kɔtɔkɔ awini. Ɔmo hyɛ ɔmo san ho anaa? Ah, ɔmo bisa mo 2 points. Ɛno na ɛha mi no. Ah, ɔmo hyɛ Kamo ɔmo dɛ mo bisa mo. Kamo dɛ mo mo but pepe ɔmo ntumi hyɛ. Dɛbi dɛbi Nti dɛbi. Yɛ yafa fam o. Watara se match wei The last two the matches worst. yɛahyɛ eight, ɛnyɛ eight goals ni yɛahyɛ anaa ɛsɛn? Eh, last dabi last game Six. yɛ sɛ ɛno bɔ draw. Hearts last game no na ɔtra Nkran ɛma Nsuatere bɛbɔɔ draw no. Ah, But oyi league game. firi mu deɛ a, league game no. Ah, okay. Sɛ ɛyi no yɛhyɛ four. But Hearts ɛhyɛ FA Cup 4. Before that na Hearts ahyɛ Karela 1 ɛwɔ away, na wahyɛ Vision, na wahyɛ Medeama. Ti Hearts form no deɛ, in the last five games ɛwɔ soro kyɛn Kɔtɔkɔ. Ɛna nanka the original date a nanka yɛbɛbɔ match no na yɛ the month of November anaa na yɛ December. Ɛdi kan deɛ, ɛsɛ ka yɛ clear ball no ɛyi na wɔtwe awie yɛ a yɛ mmɔ yi. Ei. Nka sɛ November o, November deɛ anka ɛnyɛ four sɛ kɛ mo dea. Nka four ato. Dabi. Na ɛyɛ December no ɛso bɛtea. Na wɔtwe awie ɛso yɛ bɛtea. na ɛbɛso bɛtea bɛtu. Ɛbɛbɛ tu. Ayi. Ɛsɛ Kɔtɔkɔfoɔ no score line na so adane no. Oh yeah, mese ma two no kyerɛ mbusa sɛ two no ana me ma hu two no. Na ɔmo si tu abɛta mo a. Ma hu two no ɛna yɛn nso yɛwura mu. Ɔmo sɛ abɛta Enti mo abɛbɔ tu. Pepe o de ɔmo nkyɛn yɛ efiri saa bɛ kɔ o de ɔmo yɛn to aba ne nwie, yɛn to aba ne wie anam bɛ mo bɛ te Fa nka. phone no sisi. Yes. Then Charles.